some penny pie, any pana penny one say. Pana one some, that's the room, baby, if I will go to shit. The two Macamba baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, na some penny pa, pana one say, baby, oh, no, you're not one. Yeah, pana one some, that's the room, baby, if I will go to shit. The two Macamba baby, la samba bada, yeah, baby, oh. Wafa Bidwa mi akwa bre Wafa Akwaba ya medie na hoboko di oh nana ma dawru ma hoboko oh ya na mo chane yare oh tin ma che acha yale eh ani sema kuna nyonto onpo oh 20 minutes wale kula oh ti se die ye nana ma dawru ma ti se die no ye na ni jada ba dawru ma Diegu ani. Ore mekum sempa. Na no na cha ba se mo se fie nsensem ya konya na to me fie nsensem bebre. Ntimemra na yehwe ne enka. Ono nso ba ono nso yare da ho. Ana jama padro bia ye no afa na nanan ma da woroma. Ne ho ato no kakra. Am se ne metumi kaba na fie nsensem so hia. Ma behwe na ya toto. E ba ya mama ne anante si ano. Na no I wa for to di kaka. Oh na nan ma da woman say di wodi pa. Ya cha. O fa ene de no correct. Yesu ma cha so me frɛ. Ya hye wani mu a ayo hwebu ada. Eti enu akora na ka tetebu ase. Se dia asem yakoya idie. Ntino. E ka ono ntiu. Anu ya duma china ka yesa betim nya behwe de asinti a wo maaye wo so a wo ma. O yare. Sisi so dia e ka kona na odin. Chese. Ofa, akuni to mpan. Na yira dwene se wo sa de se wa. Ese kunya ne so. Abrekwa se wa so sokobo musuo. Ofa, se wa kwakwa wale donko. Musuo be no de abefie no. Wale don be dia kunyo. Dabi nyeye. Dabi. Wonu ya hye no. Ese de ne ba be se kunya so. Na ne kire ya. Ye ni be ma. Ya ye ma. Any sensam ase ai Dabi ma ba de enye emasa to for one for na si form dia na ne kyenya wode ne si ade so emasa da hwefre mato wonu minti wode ade enye efata no pa efata no ene keka ho nti ofa waja obade a ya jai bibia de amon fa una si fam na hinie no emane maso na mayen yeni ahnie nko se yeni eden aduru ya yeni aduru ya so dia hinie no Fawide me monyo bia ye ya ne se ye mpe ye pasumdie asumdie we ya hwe ya enye ye ma ne da no ho ne de beto sa ye se amamre sa ye beto nananom amamre wo ho eno ne ye beto aso sa na tentima hunu ye hunu no hu sa no kura ene sa ye ne ye bedi ade afa ne maba am ye nkyekere won sa mu wachi o dabi emasa da yati ni yesu ye da si se fie boko de na madawruma Nana oda ma wuje mbaya mama ngi tiawa besrem mpenese ni entaba na ni na enese oda woroma eye firi mata tu a won so pa adidie no o mo yeso mo kwese mo busu apani no no mo busu apani manya ntie so waba nana wo baye na ne hu hantwo ono de wi le musakrantie na sabi mesameka wo baye wo kwa kwase yewura apenten dia sem na kwakoda no
na me say who na me ka me ho mamna ba to abese me wura ne be bi wo so de to wo de ato ye se be frato so kwasi apenti si kim nana be ye se mpi da de tie me nukura ron se nana apenti kale ba ebe ware ye disi e na amaso e ne disi ya ko wan sabe donko ama donko yire o di ni be si ade so ti sa se ko ikotoro me si kim nana anhwe yi a na ye nyine kohwire di bere ana so anya fe na woni bi wo hye ase ni fa hene ne yo dudu Bengum na me se ba ka kire bi wura Bengum don't baby awon ai don't baby awon abe don't baby awon ai ana se dem be kan jo e sa no amana amaka oh that one ada me that's don't baby ne me so aseme wo mani pele bi anti oh that so wonne me Matiam, yo. Ene me da se ma mo. Yo. An wa busu apani se me kwada yi. Ah. We nyina ya asem. What not the hinty? Check on him about yes. Papia. Now, we body. I don't know. If you who bet you the same to 2 million cojas in fear, Echo Pesca or actually choir. As some more jazz will be in another catch them in the set. Say you're 2 and a half man and 1 dear. Scout on and sang. Hey, sir. So much 2 and a half man, yes, and Sika Coco. Aha, then you have done no man for your Sika, my yang. I found no more to a himano. I know, I'm betting so outside the next so. No more dear Sika Coco, my yang. No more to a him and Tino. And not the him for no moon yai. Say him a cried into when you be a mouse, yes, I want chrono. Nana him, dear. Me no free to take. So we see now, Jenna had a century. Into one way and soon yet. Not some paying for no Makawa, he feel honor. Or more yes, I know most super or more Jim now, or more fun and not him as well. And I meant to ask him. The old hunting our Casana. I made a minimum. Yeah, thank you. We are not just a new wood, you may. You can't pull. If you said what to quackers amount to Martin D. No, what to quack your watches, Kennedy. Or much a wood yen in Omba Fiaba. Yes, I go corner to him and only your model fashion. If you say your boss is so, a bush say your boss is up. And the see the bet you cry adding a dabaco and a minimum my way your team. Sikain and cabbages and shabro. If you maybe I'll can't come up. Okay, because I didn't. So you're paying you. No more yesterday, baby. Oh, I didn't know. Young call as a criminal. Not you could soon tell me. You made this so deep kind of shots, yes, I won't call a green also. Nay, best then I'm a course of Chrome in ho. Memmy said, why, Cosona Quinian. Best then I'm a 2 minute course of Chrome in one he can see us in an old drop painting. Best then I'm a 2 minute when you are brap and you be uncle. Then you saw if you just in here, human him. One human him say a 2 and a man dear. Beginning and Zanka. Say, or more much a sick comedy. No. Omuna ye baako na they say your him and what to imagine every say no him and to no him no mu mogya ye baako me kra boto o I no ma charge e ma ne moto
So man no buto na ite sika no what je tum say agudie ne sika kokko ne yensan ka abo se yensan so ka ye beje enti mumma yempe kwan a ye befa so yensa betimi aka ye me kra wra ho afia ehunu me kan aye wo de mo fa to me sisu why na mfa kotua na me fa nyu me kra na asem wo de no Munya madum ye ofa eja ofa mogu eja we be akoba oh bewache ache tedi ache takushi ko yemusa ho ma enyamia kwa woni tua ekura sensem bi yenka ne sisi na busofo ho ye nana no madum na busofo ye obia ho ye here no makura den krama am senki umbeba o ne krama oh ko yo de na minya dai obaha wunya bibia enye and the cre uko ya chew pa ache ko ma say mi de bia me ba e ba we woman ma to afa ho da ha de wa ga say we usi ya che ba ache jo we de ma kwa bebio ja panyi say yenim so bi busa ha de se do ja ko de tia ga zakaka bi na ba boko boni bi enim na ona na yo ide men kom sempa no kure enansa na ye cha eto min kra oba ho se akonya ho nsensem nyana to nti ho nsensem bi ono so ba ba yare ada ho sei ogu ho aye hwene se mi jan ho bam ka se me twen ni asan yare awia emwa nyana ho nsensem ti esem so be fi na me bana me no betuto enu ntina mbae yo me kom sempa e mamone ha anukra kunya ya ho sensema obadi e be sheda adi ho komo mati se no ntina obae enu ntina mbae ti e be di ho komo why mati ati mo akwa basoso ya we de bebe fie mo akwa ba mati me he woni hey ofa bogu ani o nyaguru wache kontre de nifa afo yetu me wafa bogu ofi kwa mama ya ho o baba time shema me de sewa adi ani ti amo ba ya boku akwabo apoku nana nasa semo ede me ba ho anka bi anchem sa se wo de obi bidi ade tawo sa asemo ayeto menkra ya na bofo bai o se akonyo na to ne hu nsensem bi nti emra ime fi me hwese de siki baba ba tia wanka bi anchem sa na se wasu gina ebi na wo bebo mani obeduma senye nti sa ne fie de ampani wo de mesrem ya be nam ne mabusia akọ okuom ya kokasa emienu na wosire menem na obaye na busia asem na boko de nyansa enyi ne oh se wo wonye tintin se wati asemase mo pani oya de wati ofa mi mama mo ni tabi mo mama na woni o banyira wo tabi menim that's why so oso mbeka kontre mi so na atia we ya busia sam we ya busia sam and asetra amaso tim so ko ya busia that's why asetra amaso ina wasi o yebra therefore wada man ye beko aboko ani ye beko wati sa bibia soso Fremata to nya o na wayi wono we na nka mo de be dia no frema wono asa agoro asempa so do kre me kasa me ka sa so enye ntro se wana ma bi se se na oti e sa pepe bibia se sa asa enya mane kwa so se frise unim se adidie to a ye duru ni so na ye dini nti aduru firmanum so eso ese se ye dini si ze okofa se wa so dini so nko ahun timi si akonwa ma no ye
ɛsɛ nka wofrɛ ne nyinaa adwene ho nanso deɛ aduru ne so ɔna ɛsɛ dindi akonya no na sɛ ɔfa boku wo kɔkɔ yɛ mu no so mba kuma mba ata asɛm si yɛ de maba asɛm si yɛ na wo to wo kama waba yɛ ba kuro mu kɔ mba mba nti no baka sɛ bebi ani agye sɛ me no betra sɛ badwene ho ne adade sɛ nya bugu na ɔbɛkuro wo yɛ asɛm hia nti ɛsɛ nka wo ma yɛ asote yɛ nyinaa adwene ho na deɛ ato no ne yɛde ma ne di mfa wo pɛ na wo kwa wo nka sɛ wasi hene afɔna sɛ wa onye de hye ɔyɛ de hye saa na firima nso yɛ de hye na deɛ aduru nso ɔna ɛsi odi na sɛ wa nso aduru so dabi amanneɛ ne amammerɛ kwan so ne ɛnam ɛnsa amammerɛ ɔboku nimi deɛ nekroni nti ne ma yɛ madwene na sɛ wa no ne bi di ɔfa sɛ yia na sɛ me ba yɛ ti o nana en ho sɛ chinchina atwan kyin a ɔde sɛ wa na bedi ade nana yɛnya ne saa koisa akonwa na duru yɛ so frema ne nipa ɛso odi akonwa no o kasa yie ma yɛ ho sɛ de sɛ wa yɛ ho sɛ chinchina wo fa sɛ wa na ade ne bedi akonwa sɛ ma ka na wo de mate meni watam nana si ayɛ ho wakyɛ meni watam nana ya yɛ ho wakyɛ enti ɛsɛ akonwa nana na duru yɛ so na sɛ wa ɔnyɛ hye na sɛ menka so ɔnyɛ de hye sɛ mo ma fa mo di bi abre enti afɛ ne yɛn so aduru yɛ so yɛ nanam afam so esie ba bedi bi nana mpɛ sɛ ɔde akonwa bɛ ma yɛ sɛ sɛnti na so mfa akonwa ma yɛ nana meka asɛm akyerɛ wo na dua we ekosi sɛ saa sabi mpadua sa kwase yɛbɔ nketenkete a ɛwɔ akonwa ho ɛne nti na yɛbɔ odukuro ɛbɔ ɔman hene enti sɛ nana wa ho sɛ chinchina twa ado wɔfa ase sɛ wa ɛna besi so a wo wade de ani duru yɛ no nana nke afɔ wa nsi so anka wo mpene enti so wa adwen so de sɛ wa no ankasa de besi akonwa no so na wo de wa wo pam ɛne utumi de akita wo ɛde sɛ wa asi so a yesu enim kwa yesu ebede ye befa so ko be na mba so eduru hwa na ebehu ofa sasum ya ma adwene me pese be ya no baba ibia se wa na be so sala kuku akwa babie ya nana mo chiame ehu wadi na fokusika akwa ba yo frɛ mi frɛ bɔkɔ asa agro asem pao na ni nyina ne sɛ yakwa asetena ya so ne ya ni sɛ mo ba wo hu ye me na mete nana ho hu pa wo kɔ na wusa na wo beba ene sɛ afei no ayɛ dai waba tu bata ba uchi na wo nkɔma wo bedi ne nenno enie wo sɔre ya na yifa sɛ me amra na wo meda wase no wayɛ ade ɔsɔ be mo mo ni fan wase sema be kan ni nyina na kwan ya no bo wa wate mo wani mmere na obi anyem mo nsɛm ade wate asie pa ni fa ɛto wase aro hwɛ ade o de na ɛkɔ so anyimfie wo nyina wo de nani yɛ dai hwɛ okoyɛ pɛ so yɛ konkonsa ni to ɛno sɛ o memegya no o hwɛ manim saa na nsɛm ne he ɛno sɛ memegya no no mna meda wase ka kyerɛ de na wo ka sɛ wo ba bɛka no o nyare ewi ase de nipa ba ko ne kodi kokɔ yɛ tundi nkɔkɔ nyahye me na yɛ papa ko sisi mu what papa ne ɛna da hɔ nipa sɛbe wayɛ sei ɛnyɛ yesu papa na so me de me no korɛ na meka mate bɛma poko sɛbe bɛma nsinsuo mansa no aham ɛna woyɛ dese kronkron wo ne abusia pani ho so enti wo ba na wo kensem fua me no to hɔ pa ɛna continue ka sɛ woyɛ nyanse ne ɛsɛ ba me nya meka wɔ nanim me ka sɛ menchama no ka wasɛm me mpɛ saa nkɔmɔ no ɛnya hwee ewi ase no dua na ba bɛ mu ahu dua kora wɔyɛ enti bɔ hɔ saa enti wate mate asie bɔ hɔ saa ma kama asɛm dua na ba bɛ mu ahu dua kora wɔyɛ wate saa wode pebi foforo ka wakan no dada saa yo enti de meka no ɛne so waka akunya na ɛsɛ ofie mate so ahu kunya ne da ofie si adampan fa na ɛsi wɔ sɛbe aha yɛ kwa ho nti mentime nka nsɛm bebree na mmom deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ metaa wakyi pinti yɛda mo ase ɛhɔ na asɛm ne wɔ no yɛda mo ase paa wei ne wɔtaa wakyi no ɛhɔ na asɛm ne wɔ no na wobayɛ wɔn wɔba ahema afi akyem hwɛ wɔasɛ akokɔ asɛnsɛ nsuabo no no wɔntimi mpie o wɔne nam wura mu saa amangoburu no wɔweɛ
ene di ne fie da wate entwamo na fichire o mo waduani na wudi say Kim ene kona menene wa gimi bi mo wate na na nda mo say obana ofawo fani say yako na be fani say ko me ba wai me ba me ka sam kwa na tire oku wodi me ne wo fletete efi achim no wanam ho no onyane hu ne papa bia wone we ne konna kra na wone ne twempra hwe wodi ori moso nchire obi a na woni ho o yes ha wata wachi se wonnem na ne du kukom komote Kim obakwa akoka matipa wati ayin fi ofo ni na obi aba ha hweniye me se kwama no otro hweniye Hey, wofa no. Wofa de nya kwanhia pa de wowo pa de. Hey, me ho de papa. Papa ni oti ana ati. Oti se bo. Hey, me wofa. Wofa na ho te sen. Na nanu ma dawro ma me ho ye pa. Yo. E won so ho ye. Me ho ye. Wofa. Na ayi e cha wen. E cha oba o yare nti apo nti wo ho. Eto. Wodi na ja ho wapa obi o hwe no wan. Yeda nana no mwase. Yo wofa, we de enye bone. Mate se waba, menya akwan mepeo. Ti me tu mpasa na mso we de me fa na me ma me wofa kwa aba. Ti wofa akwa aba. Ya, meje oso. Yo, aya de papa se won so. Watumi abema makwa aba. Na enkomo kakra ho. Da nana no mwase so de wabepia. Sa wofa na wo hia me wo. Me hia wo pa. Enkomo wo ho ni se. Eye kwa mbwati. Me ne be makwa mbwati. Adidi abeto no so de ema wa ubase wa na adi adidi en wa bra emra makwa so na eso di ade ya ka o se di osia na osie nti obai kona ne nkokasa tina mbe tu enu na unu abe ma no ne nkasa yo ofa we de me nkwa mesempa ofa semu a waka ne kwa so ana no na mo panifo na mubu mu be o se di ade ne da no wa fa to wa e frito eti me asem we ofa menni menu be makwa boate akasa maka kwa boate ntie masem na wofa wuti we mpani nsem wo he we titi this year ko ware donko na wabedi akonwa ofa binsida wati bida binsida kwa boate pese wo sai amamre ne amane aye nananom ofa ede to ho wati bida maka wontie masem enti ofa waka mate makasa ti wabei me di asema meka kire wa ne se ye nyina ye wo fa ne wo enti waba wo so fa na esi from mate wate enye ja kwambo aten mate na kwambo atete wo no che se minim entintinti ni obeke bie ni kwa kwambo atefa na kurunti hini na waye se na ya mene na fe no oni na edi sa adwuma no ofa meka kire wo ne enti kurunti no waba kurom hei eya hwe ni ye wonye papa meka kire wo ne na si songori no wonye papa wonu na amasa nsem ekoso nyina wonu na di mu akote wodifa na asem we wo ho wate enti wofa me da se pa na nanu nhiraw on nhiraw won so no kra wo ka wofa me de me ka bi anka wo bebe di ade nka wo kra babo so agina na ki tabi nenso nam enu kra wo pese e benti no waka no kre tabi na de ade ne dance one fan to ai frito enti wa ya de na nanu nhiraw pa on nhiraw won so wofa nhiraw me de enye me na me be se amamre ne amane o me se amamre ne amane da na nanu nhiraw enti kwambo aten de ofa fa na esi fom mate eni ofa mesre kwan yo wai meti se wa yira anaso wawu na ofa he na afa ai ofa na we fi hina beto mu enu ti na ba ai won enu ti na fi kwan ba ai me bua ni nyina aka ho bi hey omo de me kwa safo krum akokwa kire mi wura sai meme pese bi de omo de shere bi si akokwa to so asem kesi e ba na Francis o obey yanka wo wanu a sebe ho ma ne ho kwan ma donko akoa eno ne bebo bra no wo kira boatin pese wo de sa afna no esi ade eso debi empreda asampenipa onipa na pane wasam wiasi mu asem penipa
onipa ne pa ne wansem due wuta mpanyina usa woni memu adase krumu bebrebe de asame badabi asame wanse da no di wadanse ye hweye le okoni nkoda ramon sansan mesumanu awiakete ewiasimu asame mpanipa onipa ne pa ne wansem Asamo pani pani pana pani wansam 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 dio begwo no eno ana obetwa asabe wantida odi wan dance enko ho ati wana me friba dati krumu bebrebe efa unko sishi Konsa bebrebe asame badabi ofifu frania